Premo ato aha eye SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Premto bra kase and a braso say ye de esomwo. Na kase yi eye kase a enwuma kro bia dawroma and wo maso yasene ma ye de ebrawo. Eye time herbal mixture. Wo ma dawroma and wo mama ye numu ate kama. Ene mede yi afofida. So wanumu ante wanya aduane papa ani na se niam ankoyi a ya na ha dwene pa anu nti edi kan ama time herbal mixture na de atu malaria ni nyina se na wanum nso wate kama na wo wi a wo moden a na ohonam ya no watimi atu ase eno sa no obetimi adidi na wako Hajia special local foods wako ne ho akọ aduane papa adi ama bibia atumi akonkan na afa wo wi a wonum nsu papa no ne ayefro no kasa natural mineral water no eno na wanonom bi na akoyie pa ade amao kasa natural mineral water eyensu papa se onya bia ebebo pa ya tena se SOMPA 106.5 FM enkra ha se de no upiem wa santemantamu a eno ya SOMPA 93.1 ayiko 100.9 ono so je kase ya danfopa radio France ahinkro pari no mu SOMPA 101.1 e watakwa SOMPA 103.3 e watakrade SOMPA 106.1 e watachima SOMPA 98.9 wesunyane SOMPA 90.7 ono so e won kranza na SOMPA 101.3 e wadoma doma FM 100.7 ono so e jikase yi kaneshia ban radio e won kran kaneshia ya na afi kingdom 106.1 FM eno ewa mankesim ya wono so eje kase yi abo apetin udi code na so bia radio phone nyina wono behunu SOMPA FM ye ginamu ena se wo Facebook nso a eno ya SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube ni ya SOMPA FM live www.sompaonline.com so ye ginamu wo a enya asim kuma Accra SOMPA TV so live loud and clear ubenya ye no wakenkan kase no bi atietie bi nso wo ho a bibia ebe ye fine ena wie yi ensamwa ye de nam no na posubie ene se adabraka court se yam famina enkonkwoche pani bi wadi mfinhie adunum ne bone ya wadi ne se scam ya ekoso ebinum scam ya manfo agi wo musika no wonde ka ho no wo scam ye opiemu ewo from mantamu a wopani kwankyerefo a wono oda National Health Insurance Authority no ano Mame Susan Choba wadi asuja ese wo mo kita health insurance no ye ji wo musika bum e won potem ho nansan obati a yesi Nobel syndrome empani ho pani bia na ono kane no no na that kolebu an say CEO wa kirekire mu ye ka Nobel syndrome na e ya ne wo mu abusia energy ministry ho ne ye wura yi na wo maka brofu bi say mission accomplished de na asie ye de ba ECG adwumekuo mpanifo abo amane frifra mantamu na wanmu kiremu se wei eye Afran Plains wamu kiremu se de siye ema wamu kabusu ho kan ye ma wamu dasum mu no wamu asiesie bibia awrokocha konumti na wo marashebedwam no wamu ka kira aban se premise for automation project no aban fa sika no nkosisi a na no na sika kro na wamu ka secretariat no na raise concern you say wamu hu ne say 53% Community Development Fund omo misuse Onyanyafo Emmanuel Amakofibua yeswani ohyansase no obade abobore nsam so wode atodwa kiremu se Adamus wamo contract ya eno no eye lease no sade ebimu petition no fee na review no wamo behwemu ye ye wi a ye bokwa amanone na wa amanone nsemu no so ne obeti bie ene se ene na unum se abusua ye bewuram ewo afa hode a mama penimpa na kane no wodi won so no ese o house arrest na die ntira ensam no ahodo we break away no mo ho ena nuan mo baase age bre eba be kirekire mo kama ede amawo memeden obrempon na kwaku ampoma wadoma nkoma chi ameneme menime nuanom triple man ejapia apam dada ene ABENA BADU KOFIE afi ensam no pa konya tena so na fechiri wani hwa na fehwe bi yemfe mu nkyire mu nyina emma wo sesi post sadom no titru ne Adabraka district court wono na de mena mase sadom no nka won ho na pani babia ni nsanso obia wo mu ni so nkakra akra no wo mu nkoso ne panchi Harrison
ni otu ene ne din na ono no dodo na ne sa landela sa landela chese enye land nkwa na wodele na mom wo mabo ne kwa adu se wo defraud ebinom in false pretense nje se wa shada ye se de wodi dwa bi abra wonye sa adwadini no enti waranta wono mo de suma sa ye mfa nkonkwachi no no ebobo so mene da na etoso nkono kanafi mu na wo mo chese sa agencies ya shase papai $115,000 Range Rover ya register emienu wose woton enti transaction no said ye enkrare kire no court documents they say Harrison ni otu wono na obese wo mo bone kwa adui afa wie no so no bank ya eya banka wo mo di no kure nso no ode ne ho kokko bata wo mo Fidelity Bank check no wo mo hu ni say eja 2,000 Ghana cedis comma afa 5,000 Ghana cedis and so and a 5,000 beauty 5,000 mienu and a 2,000 so mienu awo ni nyina no krata no edi ho adanse na Penny Harris nya wodi mfinhye adu no mu yi wono mo chese oyi ni patuntum afa wo ya na mo no be se enum ne kakra na daso ni nyina echi no so kura no wono a wonya tentempi na wonye tietia nso na chese wo ye ho ne ho na mom baabi te se pon katama nso eho na ofi anase ho na no wote wono akure ya no wo musu se sese wo hunta obetimi akohunta baabi te se nungwa nti ade hye wo ho no na monso modumoni kan ente san so atema anase prampram obetimi akosa mpotem ho na CID fo na eche se wo mo de financial forensic unit no edi echiri na wono mo kan so de akire ade hye wo mo Ghana ha nyina se Harrison ni hotui ebia na din ye boss no unim no ana sade yesi kire no wo hwe wo mpatamu ho apani bi ni nam ho saa ase wo kwan wo twetwe nani uhu na ase wadwane bi saa ene unya bodin no ni otu wo twa nani pententem enkasa bia ye hwehwe no watia police for na so ana ase 0543 352 597 0543 352 597 nentem what empenim for na so sana 0244 850 438 so ufre ho na abo wo mo panchi an tentem wo mo manfana makora mfam wo be ba beso ne panchi na fe wo mo de na akoma court no na ba bia mra ne da wo de ato Yeto nsam no esoni akoyenim ewo ensam foforo mu na opani kwankyerefo a wopie mu ewo framantamu a wochia National Health Insurance Authority adwumako no anemo na kyese health insurance apomudinsi ya chia bayi opani netua no ewo afa ho maami Susan Choba wadi atudwo akiremu se empanifo ahia na afiafe nkuntabu a ya na adwuma bia ebuo no 2025 de no amodi ahyehye so na wo mo hwehwe mu anu wo mo se upiemu aframantamu a adehia wo mo etimi register apomudinsi ya chia ba National Health Insurance ibie ya wo mo ekita cars no wo mo kwa ya asabia ne bi awon patam ho ne mo a na yasesa eyesika tetre nkutere ne ade agu won koso no wo mo tua ebu ho no be ka to sapara encover health insurance afei se bia de drepo na na se nsuo esi usu ameka to se wey encover health insurance nya jow na ne awodi hie bi kura ya de ne ye ntwa ya asabia ho kura de ne no mahase na mu twa hia me esanse eka ye bebudi agu suo no wan kasajira mu koton abusuya asase ana abusuya kokko na mu dia betua na maami Susan Choba se ebre aso se ayasabia no wo framantamu no adehye no a wo mo eye nursefoɔ afei adokotafoɔ wo mo ye adwuma ewo apomodin bia wo ho no wo mo etimi di wo mo ho ni esanse oman no eye free si obi kita National Health Insurance no oba yasabia ewo mu se nya nnuro bia na afei eniema bia wo baba beje no ayasabia ho ene cover de nanso ebi ho no mu a ekova pa nso ni ade atwamene bo ni ade ma adehye wan mo hwe no wontwe wo ho mfiri mu ni nyina mu no wakire mu sei 2025 wo mo enhwehwe mu a wo mo ayeye epon sade ebi mu ebu adehye ko mu nyina no wo mo botaye no wo mani suade hu na wodi si wani suodo beso ha mu nchichemu abu pe be se 100% ni nyina wo mafa
wamo adwuma no ekɔ so yie pa ɛwɔ framantamu ɛne afa wɔnom so ɛnsa ɛsonsoɔ na ɔpani a wɔno ɔyɛ regional director ebo ensemi mu nkyeremu no eno akyem sɛ ne de aban no abie pono ato bagaya wo bibia da wo pese wo betumi ebeye member edema National Health Insurance Authority na unsu kura card ibie wo ba ya de wo bekwa ya sabia first aid ya de be ma free ya be kyekere wonsa bibia ye free ya je otu wan mu abed no akwada so na ye free wo kwa kwaje card ya e free wo kita health insurance ya sa ne manyina betua ka na ne pa na beda so no kura de bu ade be ma no wa kura ntumi ntua wo kita sa health insurance bia wo pa wo da so na ye free o wo beda hospital ho be sa afe empa no ntua hwe e free na sabre yi a yewura eye mebusumi menne ene de yewura mu edi kan kura do wo ma bia to ye free wo register na waye card bearing member health insurance ya wo mu chem say ye free e free sabre ya kwakwakwasi 31st May na wo ma sanso akrosi docket na ni atopini wontimi register bi mpanin force wo betumi akọ wo mo office bi e ben wo na wakwakwa register bi anasa short code ya mebebo yi wo betumi afa phone no na waboso *29 where *929 hash won mu kirem say obo *929 na wonso wa follow process ya wo mo de baba na prompt ya baba no wadi super pepe na watimi a register bi krata yi efri framantamu National Health Insurance Authority wo mo pani otua no ma Susan Choba wono ene de ba ya yada ne atwi e de asomo ye to akase ne so na mu yegina pomden ensem no a emu se tiefo be kaya na nsan eya na Nobel syndrome se empani ho no ya na ano aye de ne pa eno nti eya obehu a obi kwa ya asabia okwaje arehwe na anu kura na esi ye awo kaso a ya no kura yenka ho asem nwie anu kura mpo no yegusu a yeka yenka kura nwie ye ana abi san bebo mu bie ma ase wo bia ka bisa eno na former CEO adema kolebu abaya asabia aya Dr. Opoku Ariamponsa wode atoja no wo chese se ye ka Nobel syndrome no a ya na enya se bia mpankasa ne bia bi ni ho na yeka ho asem bi ho mpo no a na ye ehwanu ankasa ba bia onipa no kra ye de mpa no kra besi de no ato ena ebi kra na dokota mbipo na eni ho eye niema bebre ena ebio ye system na ankasa no ye run wo man Ghana mu no eka ho bi ena ya na Nobel syndrome no yenya ne saa na se wanti ase a yenya ka Nobel syndrome pe ka se ye se mpani ho ene mpani ho de amo mo mpe bench bi man no na so e nye se bench no ye ntime mpe ema ne na so na emom asem kase wo ho na bra wo chechire nsem no wo kan nsem ni sei That is not the matter, but it's a systemic failure, the emergency referral chain, where there's a perceived lack. It is not just a lack of furniture. Many of us see it as a lack of furniture. So sometimes we've seen suggestions from people, meaning members of the public, saying that if they don't have beds, maybe we can buy a few beds for them. But that is not the matter. But it's a systemic failure, the emergency referral chain, where there's a perceived lack of physical bed space at the regional or tertiary facilities, which then becomes a terminal barrier to patient admission. And it's not merely a shortage of furniture, but a clinical gridlock caused by the collapse of real-time data, inefficient patient flow, and the absence of a mandatory stabilization policy at the point of entry. And so there's a human face of the crisis. In 2026, that's recently, we saw this unfortunate young man. In 2018, there was a 70-year-old man who died after he had been refused treatment in 7 hospitals. He had gone around 7 different hospitals, and also the same lack of bed issue. Now, in 2009, this story happened. Now, this one is closer to home. Now, this young man in a restaurant with his family collapsed and then was sent to a nearby facility. No aid was offered, and he was just asked to go to Kolebu. And so by the time they got to Kolebu, you can imagine driving the car in the traffic and all that, trying to make their way. Trying to go to Kolebu, it looks like he was almost kind of gone, but there was attempt at resuscitation, which was unsuccessful. He was pronounced dead. The post-mortem didn't show there was a stroke or a heart attack or anything. So there are sometimes that people who suffer just a sudden collapse, and once the appropriate measures are taken, this person can survive. We Dr. Amponsa Ore Opoku kura kanedine ho kane no na na penny kwankyerefo a wada Kolebu Teaching Hospital ano and watch say systemic failure
ya niema de egu akwan mu no eno na ya na de problem na ba na nso ye ka na akwa te se mpa na bi ni ho empa ni ho carpenter for kra so munye na organa ha kebetimi ape odum wa wasa pele bi ni abobo bi ni atam student mattress ba kwa to so ne de obi ato so ye nya double mattress kra ye betimi de apam ne mama esta ato so ba ko na nka ye ba ko se na aye pepepe na nso bia na nye mpa se mpa na eni ho eye niema hodo bebre bi kura na doctor ni ho specialist no be he no ni ho ye be ka say no bed eno ka ho bie eno obobo instances a nipa bi ekwa ya asabia na omu nyina so yesi no bed na no cha asamisa ya oni ifo twisco fo ya adwuma ya no kura kofa asamba ene nra enansa ne ne esi ka so a eno so ye ka ho asama ni nyina ye niema a ekoso eno ye nsa na ho say aban no ene hono mu a wo sa system ne ho nsa homa no ho no obi a wo chefa e wo nkomo yimu obi a wo chefa te say de kase ebofo nso ye wo chefa wo mu a ya be e de ama woi enti ye kan no bed no na ano abigari die ene se wo firi mu nyina wo nyampa de ne to so enti enyampa obeda so keke na abusua we de ukwa wiase nyina pa no so a sompa wo so bie yewura John Abulai Jinapo wakoho akotwo bibi de ato ena wono wa che so mission accomplished ni as mission ben ya no wo mpese wo musie esansa na ano ase ne binti no wo so we de ne esi wo akoso mbo ho a yaka se gya to ho ye wie ye nti kane a ne dundum adodo na ade akwahye ho no empanimfo agina won na so aboso timi akeka ne ma nyina asie ni ama sese de wo mbeka se power no ya restore na eno na yewura John Jinapo wo kasa ansemi ewo ne Facebook ho no wo se de ya yeso na bati na yehu badwam no se nipa ni yenyini mu afe de ebu ne sesa bi wo ye konfo boni mpa watena ya afọ ho ma konfo pa ba beto no ya na ono nso yenyini mu enti wontimi na ase nya great kofom wo mabo adwuma so no pa sa na viare voter river authority wono nso abo adwuma so no ana electricity company of Ghana kane aduma na nkura na frɛ wo mu yi fon ege no wo mo nso aya ade papa abo ama sesei pa is restored enti crisis resolve we energy ministry ho na yewura John Abulai Jinapo odi akoto ne monwoma no so Facebook ho ne yakenkan bi e de ama Ebusia yada swagiremu ewon kanea ensensemu na Electricity Company of Ghana wo mu gusa wo mo bo amane wo mo akiremu se adehia wo mo ebutu Afram Plains wo mo enya achimato kakra bi ewo wo mo kabus ni bi ho enam so ema wo mo da asum kakra pa na wo mo enkiremu ene say best 400 meters free biyaya wo mo enya ye sa fort no ekwa si eya river Afram ni mu no na eho akohia se ECG eye hurry up na chese wo mo ka wo mo ho wo mo ma wo mo nan bo wo mo to na wo mo timi ekokọ sha no edema wo mo enti ne wupie mu ewo ekuro kase no no wampotam honom donko krom district ni se ya eho nyina na eye off esum se kabisi ene akane na ne eton crazy na ka beti crazy esum adroni esum wodem ne nyina mu no na chese wuhu hwe ewo eye empotam honom enkanka donko krom district ni mu no wo mo ebo amane akire mu se ni dia nyankopon ayadom emampanimfo akọ adwuma so abobo niama giriga edi ama bibia akoye general manager ya wono wada external communications ano ewo we ECG adwuma kwenum Owura Charles ni ayiku wono ene ne nsem trefo ekasai. We got the assistance also from the Deputy Chief Executive for Afram Plains South, Mositangbi, who ensured that the test van was pulled out safely, demonstrating strong leadership and commitment throughout the process. Despite the difficult terrain, and I'm sure if you know the Donko Krom, Afram Plains area, you understand how the scale is over there. Our engineers, with support from local residents, adopted a practical, innovative recovery approach. Right, along with community divers, to lift sections of the submerged cable from the river. The team carefully navigated the water until the damaged portion was identified and repaired. In the absence of specialized marine cable joints, the team improvised with standard cable joint to restore power. Oprenia wakasa ye general manager wano wada external communications ano ewa ECG adwumakwanim Owura Charles ni ayiku enu wachire mu se send the Afram Plains chimato aba ye ema wo mo eda dum so
anase da dum mu no bibia ayeye e mo ma ye adwumaden e masisi a wo mo asonkanea no afei oma so de a ye betimi akwamra hye badwam ni akwa ya adwuma kase e wo eho na mra hye badwam eho ana honorable na opon checheku ya ono ye honorable MP for Sompa electoral area and constituency we si ana mu ho no wono mo kwanom ti no a wo ho no amohwe agriculture ene koko affairs no aduane ka ho wo mo na ka say pani oda ho no no eye Dr. Godfrey Sedu Jasao wo se wo kan de akira aban say sika bi o wa e wa se aban eyi na ode ma na ma ode ma ni nyina no nya so ode mo am so mo kwa akodi no manum asɛ no da bi ye frɛ bibi se premise fuel automation project eno ehun sika e wa se ye de kɔ bɔ ho bra nyina aban fa 1 cent mpo na nka ntwom so ode 1 pound empo de akwa akotum sabre ya ye ka sai je se akona nimu akwa ma se sei wo ha okase pa na premise secretariat no woni hia e wo ho eno nti Dr. Godfrey Sedu Jasao ka de akira ban se awrokwacha betimi akona nimu a premise fuel no won betimi anya bi de ma apofofo no no so de akwaposo de akoyi na mpapa de abra yen na awrokwacha no bia no eno betimi aboa yen ama Ghana yenye na mpapa na nsan kura ya bokoko se nche bia July ye ba beto apum ye de credo krokrobam ba beto pum busumi mienu enkosi wasana busumi awie ya nsana ye bie pui enne nimanimu ye so ma ntimi ankopo ankonya na manfa mre ya sa busumi mienu ntami ye beda nya nam. We call on government to ensure that all 300 of them can be installed. In fact, like yesterday, not even tomorrow, it can be installed as quickly as possible. Because that, if it comes, one, BIMMIX automation process is such that the recipients, the fishermen, as you heard us speak to them, are satisfied with the functioning of the automated stations. And so what you just need is to deploy more of them, and they themselves will have no incentive to hoard them. Besides, everybody has a card to be able to utilize his allocation. And so there will be no incentive to hoard or even inflate prices. Even inflate prices. And to say, omo bebre omo ho no mutimi kɔ no mo ba. Se nam no ɔrentoa baako wɔde 1 cedi a wɔba wɔde bɛma maamefo no wɔde bɛma mo 10 cedi sansa wɔbrɛ yɛ ɔho enti we mu nyina ne yɛ ɔhawo a wɔmo famu we ɛyɛ Dr. Godfrey Sedu Jasao wɔno ɛna akɔnom ti no a ɛwɔ mrahye badwam hwɛ anuane awrokwacha ɛna afei me nananom kokofo wɔmo nsɛm so ɛwɔ mrahye badwam hɔ no wɔne ne pani pa yɛ a wɔda wɔn ano ɛne sɛdeɛ ɔdoma nkoma abɔsoe no yɛka premise fuel na ɛno yɛmfa ngu moto mu mfa nante na yɛmfa ngu kaim ɛne wɔn mu a ɛkɔ aposo na outboard motors no ɛne ne yɛde gum na sɛdeɛ Parliament Food Agriculture and Cocoa Affairs Committee no wɔn mo kokɔ hyia mpanimfo yi ɛna National Administrator Edema Premise Fuel Secretariat yɛwura ebomensa wɔde to so sɛ mmea hodo a ensuo no ɛfa na ɛhɔ no aposokɔ ɛyɛ wɔn mo adwuma na wɔn mo de premise fuel edi dwuma no sɛ deɛ wɔn mo hono ne sɛ kama yɛ sɛ bio ebinom kura etwa bi gum nti sɛ deɛ nkaban hyehyɛ wɔhwehwɛ no wɔ no ɛnya saa na wɔn mo yɔ no ebi nso kura ɛyɛ sɛ no wɔbɛsɛ misusing na ebo mensa ɛne yama ne bɔfoɔ edi nkɔmɔ wɔ pona no. On our outlook for Q2 for 2026, we hope to complete our accountability series. We also want to increase our monitoring and enforcement on pricing by various landing beaches. And we also hope to expand automation by operationalizing more automated fuel sites, targeting the 72, now it's 74, yet to go live, and then also facilitate the grid connection for the various sites that are operational now. Enia ochi yewra ebomensa wono na premise fuel secretariat no wono ne womo administrator wono ne yama ne bofo edi nkomo yi opani a wakasai eye suani a wono hwensase ene obo ade bobra ho ensem so upiemu e wo lembele abato empasu yaso a wono womra hyebedwani Onyanyafo Emmanuel ama kofibua wono ena meka na semi wone samtrefo atwetwe nkomo ni nyina efa ebra mpanimfo ede eye enkrata pie monten a wo amu kiremu se Adamus wanom contract ya wo amoni aban no ewo no mo revoke ni kakra ni nyina eye nhwehwemu bi ene sede wo amu lisi ebre aso na wo amu hwe animu se adwuma yede hye monsa no so
Ebua aban, ebua oman, ana yanamo tuwaso a bibia betumi akoyie na wo mo hwe mu ahu so we so mo twentwen ne ma so kakra ya wo mo yes o mo revoke yi onanyafo Emmanuel amakofibu a ene nsamtwefo di nkomo no wa kire mu sei Adamus wa no so se wo mo ntene ma biase enti wo mo de petition aba na eche enkrata a wo no esre Esimpenifo so esanso enye review bio sa revocation of their lease no wo mo lease ya wo mo tumi krata ebua mo tumi etu agudie efa omanyi adodode no wo mo esanso ehwehwe mu kakra enti wo so ani Emmanuel Amakofibu ase wo mo ate ho committee ya wo mo kwatena se na petitioner eye Adamus wo mo ede aba no wo mo ahwehwem na ne nyina mu no wo mo beto wo mo bo na wo mo atwe wo mo express ato wo mo ani ase na wo mo hwemu akwakosi ase aso enkomo wo mo ene minerals commission ediye afai empanifo wo mo free Adamus wo mo ahwe ye ba ye wo mo hia ye ene de aban ne de tumu no wo mo timi edi so pepepe ye ni se ya baboa anase ye bekoso ani revoke ye be cancel ani ye betwam ani ye be ye free wo kora ne nyina mu no de committee no ebe hia wo mo de beba no empanifo se wo mo ma de hia so nsi onanyafo Emmanuel Amakofibu ansem ni. Initially, the minister was considering a maximum duration of 2 weeks, but it appears for the sake of thoroughness and due diligence, there's a possibility that the work of the committee would extend between the initial 2 weeks that was mentioned. And so give and take, let's look at maximum 3 weeks. We should come to final closure on this matter. Abusia openia wakasa yeyi eye orapa kwesi Scandoff wono ena wogina empanimfo anemu efri asoyeya womo ehwe sase ene obo ade bobra ho samso a womo pani eye onanyafo Emmanuel Amakofibu a opani ene kasa de masa asoye no no ena ekasa ya wato ne bo acheche mu ntino sa committee no enye hia na nyakopon ya adom a edwoada ene womo be hyase atenase sa ne edwoada no womo timi ehwe petition ni mu wie na bibia ekoyie di a na chese womo so ahyase e de afire womo anwie a wometo aso ekopembra wonu be wie a Europa kwesi Scandoff ono okasa yi ade ya na ya me ya pa ne se ne holiday ye bepie enokra ye wie pe yenso ye pie na ya kopa kwotnase akodidi kama na ya numu ato so sei na ba ko bi owo mu ose adan a na numu ato wontimi nidi ene mrem adan ya malaria achew we bi kra sabre ye ka se oda ho se naposo ye ne ya nti ne mede ye adwumayefo nyina ada ye de ka adwumayefo a ebo tempenten kwatua eto e de amoman chechireye no wada ho nti ono ye ntimi celebrate ni bi me pa chopa uhia time herbal mixture edu papa no nie time herbal mixture bamadi kope bitonom time herbal mixture enya na of pharmacy ni herbal shops nyina mu sanka biu time herbal mixture correct ampa na emom enya mopemfo ba ho ma akoda no fo na akoda wo nya mfinshi adumie no obi aka bia betimi anu bibia na opedodo atu aton na openchiri mu je number is 0244 417 669 0244 417 669 se onya to time herbal mixture ni say kim ya pe echechi ne ba koka ho na be hu nkonya ebeye time echechi mixture ekoye pa afa yamfa ya ni nkyere mu ewo sikasem mu na mrahye bedwa ni ogina ma de hye ye wo ofanse ayire bi kane no no na no ye nkrato obofotene ewo oman Ghana mu odimnyamfo kodjo ponkroma won na ka se wo se won nam wan wote ye na nsantrafo fra no kra bona mane no nam social media no so adan a yes Bank of Ghana for digwa boka e ka o ma bonko akra na ye be se be 15.6 billion Ghana cedis and so ma kata so ma ye din o mo be so ambeka na no good board for the akra ba ye wo mo ye sa be bo defense na fe obi a Bank of Ghana for aboka say 15 billion Ghana cedis na o ma ye din na majority for na wo mo defend left right center obreko a report no kra mo pesa Ghana for be hunu bi eno na wo kan say na no mo hunu ye ka amanyofo no suban a na no wo mo a asemsi ya hurururururu no ma boma ne okuje to block am Sam George mo ene wo mo aka na ne wo majority ho no asem bibi chesagi sam from akura mo wo ne baba bo hwerema e de a kire no enne wo ma don defenders wo ma Jomen Samone John Painter mo ene wo mo ta che no wo mo defend na urada sa na wone so mpaka se enkomo no wa kire ni sei
So what has happened is that the Bank of Ghana accounts have not been published, but the majority has been invited to do a press conference, ostensibly to try and shape people's minds before the accounts themselves are published. That should tell you that they are in an exercise of propaganda and PR, trying to hide the real facts from the Ghanaian people. What is happening is that yesterday's whistleblowers have become today's defenders. The cosmetics with which they've been managing things are beginning to wear off. And what is left now is a government side that is defending the things that they complained about when they were in opposition. Now in 2023, the Bank of Ghana made a loss of 10 billion Ghana cedis. Today's majority, the then minority, were those who, among other things, went on demonstration calling for the head of Governor Addison at the time, calling on him to resign. I think if I recall correctly, within 21 days. We Olemian for Kojo Ponkroma, and was you as a Yasamoa. One more as a Namotrono. Sa and one back can sa no more than Namo, one who team who night. Wo we in the crack monos way. And I know dear be a sea, ye. One will see, Mampani Mahama no crack can be. Say a criminal dear band, dear bay, ya Boniface may be sida, Sabra Crana 10 billion. And nay, 15.6 billion. I know the almost a criminal. And later, the then candidate who became president said that and other practices in the economy amounted to criminal mismanagement of the economy. I'm quoting his words. Today, they have made a loss of 15 billion Ghana cedis after they promised Ghanaians to give them power, they will do better. They've made a loss of 15 billion Ghana cedis. And instead of releasing the accounts so that everybody can read, they choose to hide the accounts and get the majority to do a press conference to spin it and try to explain it away. Now, you will recall that a number of things happened during the year. One, the minority kept drawing attention to the method that this government was using in its attempt to achieve a certain inflation number. They wanted to achieve a number and show to Ghanaians that they have done better. So they adopted a measure called sterilization, heavy sterilization. We have been speaking about it from 2025, and at a point they were even insulting our intelligence that we don't understand economics. Wow, now dear 10 billion crown. One is to crucify him. One of the our bomusu say, one more minor will say, po. Now where the 15.6 billion, Oma Komanuatu, Oma Bessa Ghana for Betty. Nipa Waka say, Ayo the Million for Kojo upon Chroma, come. One no, was answer a lawyer ni. Or Fonsa the Bim Rasibajani no. And yeah, Bedroom Muhani, Jina. Na we majority caucus no so wo mu defend it. Sa de minority strike no. Sa na majority so say wo mu defend it. Na Sanregumra se bedwani. Honorable Ataisa and worker say Bank of Ghana for say bi o tankwadu animrika no wayi. Sa de economy yesi e koboko na enkome ni sakane no. Na ukura si di num kura utiminya bibi to no. Ni nyina Bank of Ghana for ka ho wo modemo free 2024. Anka obese kadebo a wombe fatna so pade to wo mukomu anya Bank of Ghana na atwitwa age amanne inflation ntime nko na sangre de geta da so gina anka hemfa na ebeko ntima yensusu mo wo mutiri so na wo monye bone man nchechire. Secondly, the cost of building reserves through the gold purchase program. The accounting cost of the gold purchase program stood at 5.7 billion Ghana cedis in 2024 to 9 billion Ghana cedis in 2025. The program accumulated approximately 111 tons of gold in 2025, up from less than a ton in 2021. The gold itself has not been lost. The reserves are real. Let me now take you into the details of the gold purchase program and its impact over the years. In 2022, the total number of volumes that the Bank of Ghana acquired was 3.4 tons of gold, with a value of $194 million, and the cost of achieving that was 74 million Ghana cedis. Okay. No, and you were at Taisa, Sanregumra Sabedeni. What this answer me out to say, Ghana for ya Munsusu. Na the Bank of Ghana ye, Sabi one ye be Moasia, ye some monochrono. Yen Simon Croninti, Openia Walker say a presidential advisor at the National Anti-Corruption Program. Ora Professor Francis Dodu, one also Akasachemu, or say we are seeing mo, or my Ghana has a year was say and no man one more air a year, and that's one more air conscious mudia.
wo mo hwe duaba aso pa ye be ye de ene wo mo kwaso ayi o enti ni se okura na se oman emu ede ya ye kan keta hyehye pro ye kan dream di a wan mo fan fare wo mo ho ena se wo man bi anuoma so na kwankro no opeso akwaso asene asaman ye kwaso asene na enyu oman ya corruption se bi adokoro yen ese de eye somro adokoro aboakraman wa kire mu se ansa na bibia betumi akoyie na oman Ghana ye betumi aya corruption free no was ye here independent body bi anase independent institution na wo mutimi ebeboa yen na se ye jai to amanyofo yi so de ene akwasi kwa no onko ma me afia kra bese no otete ho wo be gina ho ahwe saa baka so consult tempomem na nya sanso de a ni nyina no ye betumi akoyanim ni asan be achi ni yakuyanim ni yeba yachi Owura Francis Dodu say aban wo ka aka sisudua ese aboakra wani hwekora no owomowre se wodi nice form anapanifo di nice form na se wo mo keka niam si ani na wo mo strengthen ye audit service no pa na se eba no budget no wo mo etumi budget niam yie na eba no ankwankwan institution na adwumaku a won betumi aboa ama corruption no keta hyehye ene de eka ho no yetimi atu ase a eno na betumi aboa yen. Fight against corruption is not an easy one. It requires constant vigilance, strong systems, and even stronger institutions that are empowered to act independently and without fear. Building a system within which tasks flourish goes beyond merely providing a beautiful edifice like this. The current administration will continue to protect the budget, the independence, and the tenure of the audit service, and will implement Article 187 of the Constitution to the fullest extent. We will ensure that audit reports are laid before Parliament on time. Apparently, Okasa ye presidential advisor Edema National Anti-Corruption Program. Professor Francis Dodu wade sansemi enyina etuja ewasanse ematamo ewabra wom office tenchirenchi wenom ebiano wom biano nyina no na wom wi akopa aduane adi aduane a wom kopa adi no senya haji adi ni bia o de hwe ba bia mpanifo didie na nkoda didie yeyie ba bia titire didie na ja yan no nso yebetimi adidi wo hobie woje ahiafo woje ayarefo haji adi onsemo haji special local foods ba bia me se udi bia wo society bia timi didi ho se ne obotom tie utim didi haji ho eno nti bomode nafo ni kiremu ho na holiday yi ye besi pono hwa udru haji ho aho o de se wo kọ ba bia washing bay no ede no side ho no a wo ba bia aho no eye glass nkwa ena air condition wo ho ena ba bia ye num se ye pe no ho no de abo agu ho nyina ne ye bode na se wo sei no ni asisi pono ho kama ano fresh air e bofo ahu se ya enti woni di haji aho entim fifiri o dabi woni di haji aho man fifiri enti ensone nwu aduanim nya haji aho a ena se wokọ ne ba bia eno so wa DVL kwan ne so wono ano a eno so ho so se bagaya air condition ene fan tisi wo be bia ena screen se boya essence wo enti ni ape bia unya haji special local foods ene wo de wo se wo nkọ ba bia akora na fa abusuafo no mumpie nkọ didi kakra e wo haji aho ne be koyi ama mo pa mene wo kasa aduane ya ready bia na mu ntime nkọ mako beach mo ba enti nkamu nyaaya anka aduane no yemfa mra mu wo fie me de numbers ne be ma ho bomode na frɛ na emu ambekọ no ye kira kwan de wo hacho atomic kwan ne so heya ba bia transition e wo no e ho ana ebutuo me pa charge numbers no 0246 359 921 0246 359 921 ena 0594 797215 0594 797215 now we are na se oba no mu nsuo de a me pa cho ensuo a wo no no hwese ya tworo CASA me se holiday wa no mu nsu papa ebedu se ye resume adwuma no na ayade oh yeah na ayade enti bomaden na nonom kasa natural mineral water ensu papa no nie kasa natural mineral water ese kane no na ne ese ensu ebenom no ye hwe nchenchen ne galamse nti wan hwe nchen a wan mu nkomi hwese ya tworo ho kasa natural mineral water nsa na wato anom why na bibia ya fine kasa nsuo no enya na ewo montre so ba bia ebia na wo pedodo no watu aton for ni chiremu ewo taifa ha ewo nkran
back hospital na chi wo pe your numbers abetimi afre bia na wo kwan no wa ye mfa mero ye de beba 0206 469 430 0206 469 430 na fe one yen abo enkomo ye toa kase no so na ye kwa kopie rara ye kwei eno wo ti mantamu ehwa na nama ano anya ako boa wono na wo ye nkoso hema ewo rara nananma chankunyan sa aseso eno wo ka sei wo se adako ayoko abusia na e wonpotam ho no se oswofo a wo hwe esumu ejidie ene local government so yera Ahmed Ibrahim ena mampani mahama wo amamu pa de a baabi a rawra ekọ no ewo nananom nsam mu no ehu pa anya sa mpuntu adi mpuntu nyaade beba ho nanansam ni bi nie Obasima na nama anowa wa yako ara inkoso hima ameye adako royal family ba anase dihye apa ya yesra de se asemune mu da ho ye afamiensa rara akonyu ye de anka ye mpre na afamienu nani ye pre akonyu ne ho enso no bra ho amamre nso ho enti migine busiana nemu esre president ye John Dramani Mahama na bedi echire obatampa mami na Jane opokru any chief of staff, IGP, local government minister, security agencies, Ninam Penny for Omaimu, Ahemfum Penny for Regional House of Chiefs, National House of Chiefs. Yes, Muncha when you measure Rara, near Kosovo Rara, Tabre de Achia Emui, Muntia Yenina, Nayentia Mrano, and near Bakosep, Nayamfa Bibian to baby Edda, Nasum Jemra, Nara Fan into my penfra, then you Yamini Binka on my Ghana. Nana ama anowa nyakoboa wonu yankoso hema orara nan matanko nyansase so wonu na kasa na utise ne oka local na oka security na oka minister na utime se maame no ni trima bobe wo pa wonu kasa ne wo wie yepe empani se bi ko bi na manka bi de ya mfa nchekere man abusu apani set kwame wonu so ukọ adako royal family no a oyoko de no wo ka ho na abusu apani wonu so de kakra to so sei sena wakana so bienu bia hwehwe wasasi so sebe kumsum de mfa bibia ma tindia mesre se enipa no a yetu yensafre on se omomra ma yenye sanhie no ne ko no mitie ye mu asem na obi wa adwenkyire bia ono so onkyere na adwen wonia ye ne ye ka no nka yensusu adwene broni be sese jojo ne ka so biemra ne ne ke bi no monti ase a ne ke a so no mu nyina ma se na mesre se obi a owo influence tumi bia no onu won kasa we mre pemi na yinhia na yensusu adwene na yemfa entuyi because asum yinu ekun were mu a nsi wira na hore na se ebre na sumhie emra rawra papa so pa homa so nyana nu mu ode se ne be ya asumdie be ba rawra enu ntina mpanifo anu abene mu yi we eya busuapani kwa meset ya ono ewo rawra adako royal family no oyoko de no wono na wakasa yi na yamane boni nana king anu wato enkai we nyina ne kase yi adebre ye sei abusuyama yankonsa wo madu agire afa ho municipality wo wapuema ntemo na ehon nso no medu wura kwa chikrum adehye wo ho asase ya kasapa ma assemblyman akambi ya headmaster assistant wono nso kura de bi atoso na wo chese kwa chikrum ode krum electoral area Chiefilo so usu wona ya assembly member e wo mpotem ho wo mo se get fund program no ya wo mo cheche wo man ntafrewa enwuma suam no wo mo nya kwa chekrum mu ndi wo mo nya school da ne bi na we no Saturday 6 unit classroom block enso wo mo abandan aya abandan project ene wo ho besi sabre na assistant headmaster sesan kabrebre etimi ewie na ebe ye adwuma ebe soma de hye wo ho wo nwuma suam ama wo mo nya baabi asua de na daachi wo man nchichire no ye ka ade hye wo kwa chekrum wo mo nso aba beka ho na nso besi sabre na adwuma wo mo ye na ayehwebu ada ne se ho nti wo mo srada se ebia na wo mo gya no anka wa ban mu no na adum a wo mo sra mpanimfo se wo mo mpe nsrama ketewa bi ntoso ma wo na yetiasine ne so na davroma wo mo nso empuntuo no a wo man nyina ba bia hwehwe bi no kwa chikroma de hye nso nsa wo adragi municipality yewura franka no dompre ho wono nso nya bi so asam no eso ewon sam foforo mo efama hye so esa wutie pramtobra kase ewo sompa eso ya ne anuane mo nyina na wo ensam foforo mo no
upiemu ewo Western North Regional Metre atoye etifido ematamu esanse enche ni enuanom mafra wonom ekwakwatrɔ eye BEC no wonom ade ahyehyɛ so no wa mu kyerɛ mu sempanimfo aye engagement soronko ade ama womo na nananom atrankonwa wonom wo atoye etifido ematamu ana afei empanimfo wo mu tua enwomesua no ewo mpotamo wo mu ne frɛ wonom nyina ene akyerɛkyerɛfo enagya opani a wono okasa ye eye opani a wono odi wodi nkomo efri Ghana Education Service ne fa no ewo Western North Region ho Owura Daniel ama ofori Spanklin wono ene kasa ye na ne kasa ye mu no wode atodwa kyerem se mofra no mu kwa na ensore ni duru so a montwe mu ho every examination mo practice ho en sohwe mu enwia mu woti wanom na atwokon obetimi twira akotwira obi di nyina eka ho wo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ suban bɔne mokwa monhwɛ mu yi ehyemu wɔ ha sɛ yɛboa ama mmɔfra no ɛyi edie ɛfa adesua ho akɔso afi bia ɛtwerɛ nsɔhwɛ brɛ no te sɛ ne yɛyɛ ne daa no nsɔhwɛ brɛ no bɛso sɛ ya mmɔfra no dim stakeholders awofoɔ mpanyinfo a ɔmo examination no ɛfa ɔmo ho no edim ekwan be na ebefa so se na exams no betumi akoso yi a for how bia eno nti ene ne dey yihyiemu a ene no yenyina ya ate ase se examination no eyade a ehu hia ene na ebo akola no ema no hu ne botaye achi nti se wanfa exams no seriously na wama na ho Openi okasa yeyi eyo openi a wono okasa edema Ghana Education Service mekyere abadwumaku a wo mo hwe nwomesua ho nsam so ne fe no ewo atoye etifido ematamu Owura Daniel ama ofori Spanklin wono ene kasa ni kasa no achi no ena titena ni ya no no dwumadi a wonom ebo ne kakraka wo tutu ne ntima egu mu ya wo kwatena se eyo hene a wono owo denchamo ase na nana ekasai nana akwasi wono so etu emofra akyerɛkyerɛfo ese mofra no ekonsɔhwɛ edan mu a akyerɛkyerɛfo ni bi wo hɔ no mu a wo mo ni AI nete wo mo ni AI ne didibom ene ChatGPT say ebe ni no mo ehso no mo de mofra no wo kyerɛm sɛ mofra bi wa bon sa wo bua no manitwa na daakye obɛyɛ nurse ni a pane bɔne obɛwo waku ono ba ye bono so hwemu no edi o man nya free enkora bre mu kosi eti adwendwen de hu ye no se ye ma mienu miensa bi de dikan political influence amanyon se ma ye de awura ye hu masue ono so eboa ma nyema bi akoso firi se MPB timi ka se mo mo amenkola no na omo twa efi se obeye politics obeye campaign no ka se me be di MP no afu school kura no e passe ye enu nyina emwa ye awofo no so ye se ye man kutupa ama akora ni Enwachi no nana ekwaso etwa ne samso ekyeremu se sede be ya abofra no betwro nsohwe na adwemu ada ho fan tinka hu behia pa sai wakọ form 1 wotro bi form 2 wotro bi form 3 wotro bi enka no aye na ka enya isa final BEC no na no kra no mo wiam dodo na won a eteta akire eboa eye pindu eye takra wojem for sanyema we achimbi ebeko abetia ebize asini na utichani no wo boa no ama na atronso hwe na awi akọ oba be wo pane eboni no utichani na wo boa no doctor ni na wo boa no atronso hwe na ama no obeko ba istese oma wa amoxicillin no obema paracetamol Ubewansi wakwama kode wakacho se kode no eseti paye ne de keka ho so na eno no nya nadra na wakwakonya ho eye emfomso anase nsunsuanso bone opani o kasa yeyi eye opani a wono oti adwa so ewo denchemo so na afe abisim hene ye no ewo seshi yo so traditional area atoye tefedo emantamo na akwasi jaben ya wotoso mienu ena odi afutuei efa osomafo kwame owususo esomye Sompa 106.5 FM so any affiliate yenyina ene yetie sompa no ene yede eho kase ede bra odu miero de no ene yede mawe ma ye na ne eho ani botata miero pembra ye ba ne aka chi ne doso
Owura, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kun. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hwa esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku de nanum oto a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o time heba mixture enu dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA age adwadie nkratoa yi atum. TV Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa yetoa ensem no eso. Penny kwantrafo no na yeso for penny oda Victory Bible Church International ano. Wanu kro ye mrasebedwani ya ogira ma de hye wo Asen South abato mpesua no so. Onimnyamfo intimfo dwo won na yaka sei. Wo se yaka ahunidi a da bia yaka si uyi nyameso mpade firi ho a ahunidi na to aso. Eno nti won de wo ka che omanfo nyina se Mumayama ahunidie wonsam no ehia ye mpa enya asudie na ye nya ne kama na 2026 no de see ni so no se enya ye beka ye ho abom asori no edi kan etu anamo edi aniwu aban ni so aka ho na ye nyi ye nuanom a wo gidie sum ahodo esi nche ye ne omu na eka bom ye siesie the mantem mu ene ego ahodo so na mpotitiro no galamse a sabre ese ye nsu ebubu ye nu ebu ye fudi ebu e destroy environment no let we atwe ye ho afri ho yetimi atwe ho afri ho eno no waka no saa no mumi anya gala na mo ayempa na ahunidie ho nsem no enkoye na we na ye Christian Council of Ghana wo mo eja environmental care and cleaning program bia no wana ye afiedie no na wokọ kaka saa e wa ase wo wi okra no se aban so wakakra no wo de asem bi to aban anim sei Monday Las Vegas akwakodina court se ekose episofo na bufu na se missing school si wo ka se wo ba be privatize ya free SHS ni gina so be we because we missing schools free Ghana secondary school mu school papa be ka bia e bia chimota we ya chimota free mu all the top 150 schools e Ghana ba time bia person de bako akra bia so na ni so de wo ya pepa so Samahe mi ase emfa Methodist asafo wo musuku emfa nkokoto na asafi eni nsafo wa Ghana ha nyina abufu no amesi schools no o am de be ya o madwuma enti ya de betete Catholic fo Roman father fo ni Presby mission fo eni Pentecost fo de o am de betete Pentecost asofo a aban be da ye free senior high school we Reverend John intim fo senior pastor our Victory Bible Church International Asen South no asebedwani no ene yete ne nka no na no pon checheku ene de amane mo ibae ma yamfa flight number 106.5 FNA affiliate na yankwa amano ne my mama mu ni yeko sesi kane pani ana wodi man so ansan so nchi wo ma so ne pecho wo hyefie na ne fie a wo hye no so wo ma man house arrest na we nyina no wo mo military leader min online wo no na akwaso we nyina yese papa no wodi ku ba yi no obetu pani ansan so nchi ne firi so na sabe na chiranko wadi so pen no wonkoye ma bibia menti no o fi asesei wo mo ebo no ho ban a wadi mfinhye do wotwe na emu no my mafo titru ne santrofo ewo ho no chese enese wo fie nyina no yenya no kwawo asaso nchi wo hoi wo ma san de srafo akoma no ya efie kura no wo mo wo ne nchen wo bedidi wo benom wo bedwa na wo bejo nsompa babia wo ko bia no wo mudi nachi na ni nyina mu no eno na communities ahodo aka na chese sabio eba na se na se independent no wo ma je afiri ni nsem kura dodo na so we ya wo mu kan no wo mu hwese wiase aman no bi ebetime ede wano atum enti capital ho
na pitao ɛhɔ na saa werɛ ho sɛm yɛsi a yɛgu so bɔ so de ama yɛtiefo na bere kɔ animu no deɛ bɛpie de afiri akyire yɛde bɛma no so ne yɛgyina na sɔmpa kaseɛ dumienu deɛ no wei ɛyɛ kaseɛ bɔ ɛtɔ so mmienu yɛde wopem yɛ affiliate ne nyina da ɛfiri nkran ha yi ɛfa hɔ ɛma yiko ɛnso ɛgye bi a saa berɛ korɔ na adamfopa radio wɔno nso fa bi ɛwɔ France abrɛkyima mu a wonya akɔ mfimfini mantam nso a kingdom fa bi time no nti time heba mister wokuta yɛ mu Dr. Tafri Jedro no na yɛno motɔ so ɛhagye aduane ne yɛdie na yɛanom nso pa gu so kasa na kyerɛ mineral water wada amanti awiei wakenkamfo triple women agya pia pam dada mene Abena Badu Kofi enafi Odoma nkoma chiame obrempong nana kwaku ampoma 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa nifa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ɛhɔ na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye boko yi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum so a enwum anasa de ehia me self fem me biem na wo hwasa me se aye